Obibinie, obibinie, obibini. Enyawo na we say we are himpong ni abrempong ni hinititi ampong ni ayirifi ampong ni kwakwadi brampong di shipipa. We didn't pintin sa Fontomfrom some pintin di matemaka chimi di mefua bonkro di nkesu abodwe e de wotakra mayi mrebo jatra meri de mu no. Enyawo na we say we sada ye omantamboya fo tenten grama wudi do metintin ani metwa kwantintin gwakun toka tintin di nkuni metintin Gada nie enya ye na nyame adom ye niema bebre na ene ye wo fom agudi ahodo ye wo fom ngo ye wo po ye wo nsuo ye wo kwaye ye wo moa ye wo nam ye wo niema ahodo bebre nyame edi adom ye enya wo ena nyame de saa niema wo nyina edi adom wo na die ena oye sede bia wo de wo chansi besi wo nsam na wakwa amama so na wakwa akosresre ansa na wadi yetisika so eyampa enokre nanso kom wo mamu ha eye den na sa niema we nyina aba ni nyina gense anase ni nyina akowie se agese ye tenase se omanfo ye hwede hia ye hwede sefata ebebo omanfo no ne aye na dia somdua aba sebe wonko odidi a wonko ne wonko odidi a wonko fe nti wadaroma ye mmoa na obi ani di na omamu ha enyo na asomdue emre na nyame adom ye niema se nyame tesoro na ohwebra ye bre ni apinisi ayedie eni ne akukurahwe ase ayedie a ahwe be ma nyame kuraro ahododo ebise nyame na dom ye di hia bia akase se be ye di adwene ebe ye adwuma na bibia akoye ede amai yesai emu akwa aba we eye Ghana ni efiada de sonko na ye de ebrewo ye beda abna che buache ene kanganfo ase se omuso de nkomo etwato ana so omde ahyehye so ede amai na mekamfo ebie medi amao se kangan wo kuma ase na opedodo etua fa wani kire makion omo restaurant na chi ho pe ma me comfort cha kuma ewo hono mo a ode dodo agu ho no so ede so mamanfo nti obetimi afre no e was 0243 7059 23 0243 705923 na enonso onewo eni eho enkomo na bibia so enkoye emfa emaw e wo se ato adwumadie so den so arefie nti mama me fa birthday so nko we ntwema sana me re efi we efi na inhraba kwaku safo owo kumase tafo oduye ni angaza me friend doctor nene o se yemfa birthday stronko emfama ono ankasa ne dofo adwoa safo a owo tema cotes nanu masemni o se sa oba ya boa me ewo mabrabo mu pa bra na niema enkoye emfama me kra minim se nsem bebre ohoro ba me pese me ka kire no nanso mi ni asem bi a meka titiru bia ntimisrew gina sa akwanya we so na wish na happy birthday ewo fidie kase so ede mame inshaba onsa kasa akwanya no ntimi gina sa akwanya we so na ma wehye adwoa safoa a owo tema cotes happy birthday yesre nyame nhira ne na dom ede emaw nana kwaku safo nhira base wehye wo happy birthday nana koma mu asem ni timu adwen de onimu mienu nko anini mo so do bebre babia obi anyame nhira no se ebra na ho akire no odom no boa no saa na ebre so wehye wo happy birthday ozi woni na brabo ma bibia enko bibia ma etize Ghana edi akwa IMF no bibia emfa nti wadarma saa kwanya we ena ogina no wehye wo happy birthday kantanka abusuani nyina nso se ye wehye wo happy birthday obapa mene ya tenasi enkoma hodo no ya hyehye a ye de ebrowe ene fa a etoso mienu o say a state in the spare part 2 and ye to aso na say omane a ye pa ye to ase a ye hunu ya senimu na ye niema bi nheda enko iye ehun nkomotwetwe etoso mienu ene na no pa ye de bro na ye dru samre a na ya company for mu so nimde no mo adwen mu edo no mo betimi akira adwene ne asua nimde adi afrimu ne santi oba misa benkum so pa ye ne nana Agyekum Ntiamoah nana Agyekum Ntiamoah kontihene edema omanfo mu wo denkyira tikyere ene nana ofia ha ne ye betwetwe nkomo nana no mo akwaba na mpacho jenkyira boko nyankopon don bibia boko ye de nyame ase sanso ena ene enye ono nko a Fapempong
Fapempong onyene nsem ene ono so ewo ifia Fapempong memo akwaba ya ni o na bia boko de onyankofo ado mboko kwada de me fe pa me ba bagie pie me da se ene ya tena si oba Ghana ha se ya oman mu enipa ene omabrabo eka oman chechire eho ene wo hwe ne a anka ne no da bia bu nkompon hwe echi aye oni ma bebre na yesu wo ho a senka anka ne no anka sasem no yenka se wunya nipa na oman ho doda na koma so na obehwe se oman no bibia na se kuro na otim no bibia bekoyi se wunya nipa aketase hye ne proye enka na ho ye onkofo bi ho no ma edisika kokompa so omahwe amasika kokko adi nkugo amoma brabo ne omunim dia na se omo fanim no atimi akonka na adi nkunimadi aman ene ubu wani ubon nkompono hwe sa ne amani nyina ni nya ye den aya ne tai ka de aseresem ose ho aye den se titini abayoa e ka titini abayoa enina enim tete fo mayo ase de no musitie ene sa ne amani nyina mbo ambo man chichire ene ne mpuntuo empo ya brabo se wonya gidie kura wo nuamu kura ya ade a ehu adi nana yamra oso he fana ye to from he fana ye nsem go ye he fana ye duru ya ye je ya home amane ya ba be duru ba bia ye duru yo kwasi minchia ahwefo nyina emra kantanka kasafidie kasie so na ya chie tiefue enim se enne eye efiada yen nananom de enim se ochena eye memenda da pa ade beche kwasiada akwasidaye nti na ya kwasidaye de na mechia nananom abrempon a ewo denchira mamu nyina fa kwanya so chia nananom abrempon ewo denchira mamu na mechia eye me ofa baako na agona potochi hene na kwamo ampre mechia denchira busua pani na pomfa agema lawyer yike nana ne na denchira hema na ama yesu asara otoso miensa na adehye ne abusuafo a ewo kwa bukuruwa hene echia no papa na kwasi memra wasem a wubusa yesu a oman bia no ne nchechireye ene ne fapem ene se de oman ni betumpo no se ye bibia ense se ye kwati onyankropon twedi ampon kwamba se yi adom obo so ne asase na nyankopon bo wiase no ana wode mransem ene nanumu asem na wode ye wiase ne fapem ne nagina so no enti oman bia no se nyankopon asem ne na hyede a o hyede to ho no se ye ma ye yure fie ho wo nyankopon asem ho na ye fa ye yankasa ye nyansa ne ye nimde se ye de be ya enye yi na se me twe ahwefo adwen de di kan ansa na ye beba de ye ba be kan so wo ya dwen ne nyansa mu a nyankopon ka asem bi wo twero num se yan hwehwe tete atempon no na yan fa so baabi a akwampapa ne da na yan fa so ne yenya home ema ye kra sa asem we nko a no e kan asem a ye be kan nyina wie e hyase adi ko wie ye pase ye nyina o my God na yan hwehwe tete atempon baby akwan papa ne da atetefo no fa so a omo home ye no yenko fa sa akwan no so na ehoma ye hu se na ye wura fi ye ho se nyankopon bo ade no woden hyehyɛ papa bi to ho wode kwan bi to ho ma yen se ye ganafo yi amamra ne amane a ekwan a ye fa so a ye tena sase so na ye bobra kate asehye bia nim ye di hunu suro ne buo ne anidie etena sase eye oman Ghana mu ma oman no nchechire ye tumpo no yakwati ye gyan no ato nkyɛn enti die di kan na ye di medi bie masam na ano ne se oman Ghana kai ye nchi na ye tisititi atempo nim na ye fa akwan papa no so de a ɛhɔ na ye titi atempo no na kyerɛ no se ye kwan papa okay se ye kofa titi atempo no so a ye benya home ama ye nkra titi atempo no bi ne sen ekwan ya ye fa so ana ye kasa ekwan ya ye fa so ana ye didi ekwan ya fa so ye hye atade ekwan mpo a eye oman Ghana fo na ye tia onyankopon bore kwa ambasa yi adom boss no asase no ekwan ya na yen Ghana fo ye fa so ti nyankopon ase na ye som no ye de akoma som nyankopon no enye na eno na ye ene die no nyamesom no danten
ana asɔre kɔ no nso da nkyɛn suban ne abrabɔ a yɛn nyinaa sisi a wokɔ wɔn a yɛde ɔman yɛ sɛ wɔn nsa a wɔn boa yɛ kyekyere ɔman yi no yɛkɔ yɛn mmara sɛ bɛdwam hɔ wɔn mu wɔ nyinaa mɛka no sɛ nkramofoɔ ane akristofoɔ nko ara na ɛwɔ hɔ na mmom kwan a yɛfa so a yɛkɔ nyame no nkyɛn no nyɛ saa kwan no yɛama ne nkwanta tete na ne yɛka no na Onyankopɔn honhom no te yɛn Ghanafoɔ na Nyankopɔn honhom no ati yɛ mu enti ne yɛn nkɔwura sɔre dɛm anso ne yɛgye nyame di na yɛ mɔkorɔ no sɛ yɛtumi de sika kɔkɔɔ sɔ obi hwɛɛ introduction no atifi sɛ yɛtumi de sika kɔkɔɔ sɔ obi hwɛɛ ama sika kɔkɔɔ no anim gu asɛ ma nipa no anim nyam di nkunim kyerɛ sɛ na suro wɔ ne mu mede kɔfa hɔ yɛ a meka ɛsom a ne yɛsom Nyankopɔn gye nyame di sɛ na nyame te yɛn mu no ne sɛ tete no no obi ankɔwura sɔre dan bia mu anso kwasi yɛba ha no sɛ ebi afuom koraa ne yɛkɔ na maka kyerɛ me nua so akɔsɛ mansa mesra wa sɛ woduru wafuom nkwanta so a ɛnɛ me ni bɔɔdeɛ enti ɛyɛ a pansa bɛto me hɔ enipa fa kwanta no so no aburu bɛyɛ sɛ nipa duonu na ɛba bɛtwa mo hɔ anso ɛnam sɛ obiara ne obi ani bɔɔdeɛ ho nkutahodie no wɔde bɔɔdeɛ no ba bɛto abu bancha ba kata so obiara mfa ni ɔne ne kaa no ɔba no ɔfa odwasi so ano ɔkɔ no hɔ yamansa bɔɔdeɛ no ma bɛfa o media sisu nti wɔkyena mede wo deɛ bɛbrɛw anokware die wɔ nti okotwa ne deɛ na no ɔde kɔ anokware die wɔ no toa so sɛ ɔno nso ne deɛ no koraa nsan ɔnyi mpi so ɔbɛka sɛ mepaakyɛw me deɛ no koraa nsan mede to ɛbɛbrɛ kwanti fa kɔ sɛ wɔ no koraa die saa time no kwasi mi busa wo sɛ wo de yɛmfa yɛmmɔ nkɔmpɔn hwɛ mfie aduonu mu atwam kɔ ansɔre dan da dodoɔ sɛe na woyɛ mayi enso ne yɛti Nyankopɔn di som Nyankopɔn enti ke yɛmfa saa asɛm wei ɛkɔtena mmarahyɛ bedwam ama ebi a obi yato abayi no so wɔkɔ akɔkan asɛm ama yɛ wɔkɔ akɔduru yɛ mmarahyɛ bedwam a ɔde n'ani kɔbɔ hɔ apa na wakɔtena ne fie na ɔde ne nsa kɔsi afidie so na maakere sɛ waba na wakɔtena fie na wakɔgye akatua na skuulfoɔ ho kyerɛ wɔ mu yɛhwɛ yɛtaade a yɛhyɛ ntaade hyɛ basa nti mmarahyɛ bedwani no koraa te hɔ nom na wɔkɔ mmarahyɛ nneɛma bi a wɔhu no TV so a maya ntaade bi nti wɔte hɔ koraa mpa adeɛ krataa na ɛda n'anim no wɔhwɛ adeɛ no nyɛ no koraa no wɔhwɛ nti ɛkwan a yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ no yɛato atwene na yɛkɔfa foforɔ bi ane yɛde yɛ no ɛbɛma yɛabrɛ na mede me ano bie kasa yɛba na wieɛ no metimi aturo challenge ama Ghanafoɔ nyinaa sɛ kasa a yɛkan a ɛyɛ sɛbe sɛ yɛ akankasa enkrankasa srimkasa enzimakasa kasa ɛwɔ yɛ Ghana ha nkoa no ɛyɛ ahonyadeɛ kɛseɛ ɛma bibia ɛfiri sɛ adeɛ bia ɛwɔ wiase bia no Nyankopɔn gyina n'anu mu asɛm so ɛna ɔde bɔɔyɛ enti sɛ yɛanto yɛ kasa antwene ne yɛnkɔfa obi kasa na yɛde yɛn kasa yɛde yɛ kasa yɛ adwuma wɔ ma yi mu a kasa no nkoa dakuru bia no ebetimi amasika ɔmo kɔ akɔbɔ ho besia bɛyi yɛ kasa nkoa betimi di sɛ sika na brɛ yɛn bosumi bi afiri sɛ ma me nkyerɛkyerɛ ma yɛnsa nkɔmmra bi nti no nti wo fa ɛtɔ so mmienu no na wasa ɛno so no wayɛ obi na kaa no asɛm bi wɔsɛ sɛ ɔyɛfoɔ ɛpɛ wo a adeɛ mmiɛnsa pɛ ɛna ɔyɛ wo ɔsesa wo din na wasesa wo kasa na wasesa wo so ɛno a no wawio nti ɛnɛ ɛno a no pɛpɛɛpɛ ɛne yɛ nyinaa ɛwɔ mu ɛna woba Ghana ha yɛ nyinaa yɛdi asesa brɔfo di akɛseɛ ɛnɛ yɛ kasa deɛ mpɛ tie koraa woka okurom kasa ɛwo dɛ woyɛ aberanteɛ deɛ wobɛte ɛne w'anum afu dodo na sɛ Fapempong na meka sɛ woyɛ panyin o na koraa ketewa te sɛ wo ne w'anum afu saa no kyɛ sɛ yɛmfa yɛ kasa nyɛ hwee ɛnɛ hwee aduane a yɛdi nyinaa nkɔ yi nka ɔyɛfoɔ no pɛ sɛ ɔsesa yɛhyɛ berɛ nti ɛnɛ ma bɛmmra wo so wo so deɛ bɛfa abɛfo ɛnɛ mmerɛ mu kakra ɛnɛ deɛ na asesa ɛyɛ fa na yɛgyae to hɔ deɛ ne yɛanhwɛ yi a ama ɛnɛ Ghana yɛaba bɛduru baabi aduri anaasɛ yɛnka sɛ mu temamufoɔ no yɛsuba ne yɛne yɛaba bɛduru saa bere makora mɛda ase bɛso mɛde nkyia soronko bɛma ahwɛfo ne atiefo nyinaa na bɛso mɛsrɛ na mɛde asɔ so sɛ me nua barima baako ɔwɔ John Hopkins Hospital emergency department Dr. Martino Foriata ene na order ntino begina na dofo no me wo wiase afa na nyina anan na mama na awoda pa
Dr. Martins, yes, you wish you happy birthday. Kantanka TV. Bitia ma wofo bitia ura yire osukrante ne obia o hweyen. Okay. Na se na na kani na. Okay. Na kakra me de be so ene se me mofra nsusuwe mu kakra na. Na me hu ne se subanpa na eso atew. Meka subanpa oman si ho na ye bo oman ni din a enye sebe ahohu bi meka ahohu a na enye sebe obi a onti oman num ana onka oman no ho ene yere kana asem enye fagudi ne niam sebe ewo oman num a ebia wona ne kasa ontumi muawo ene ye kan nemom ye kan eye ankura bi na keka bom ne afrɛ won ku na se ku nu so akeka bom ne abɛfrɛ won oman ete se kwa ibrentu awokɔ a dua bia woni sibre na fifidi bia na so kan nyina bom a Kwan. enti niama bebre wo hɔ a ebe se wo keka bom a ema mpuntu di mu baako eye adwumaden adwumaden se be enye se hard working se wo yi adwuma no wate fifiri nkwa na mom adwuma a wo ye no waye niye a wo mfa se be subamboni bia antayechi enu ye baako na etusu abien eye se wo bo bra in such a way ana wo fa kwan bi so dia bo bra wo nsai wo bre Okay. ene wa hoden so meka obre ene wa hoden a ye nyina anim afa ye ka se wo resource anka se wo mu ma wo dance wo mental resource adwene anka sa wo witimi no wo de badwene eniama adwene te se aba wagu the more adwene no adwene adwene pa sebe nyanse mudo ahoman wo mu no so eno ne niama esoa ema esoa baba yeto so abiesa se wudi no kware trodo ayenye se wodi wakogina baabi ana wodi wakwatena baabi nti na wore kabribi di mobia uza akachi ana wurei na onimade na anu yate no ni awodwene wakukwam woye wakukwam ema epue wo honam mu ni nyina kan no kwaredi oso nipa suban ene nea de bra odwene so obi ehunu no ana obi anhwe no na yato so bio ene se sebe peseme nkuminya enka wa brabo ho ese ye buba ye be buba kwesi suban ma se obuba so obi adib de daw na nyameke kan akọ nyina ye na hyase keke na mu kakra bi Okay. so enti sa su ene ban no se ye hwe tetefo no kwan a wo fa so bo wo mbra anya ye hu wo ma na ye ne se anka ye de ni nyina wura ya nkasa ya abrabom nanso e ka me ha se ya pu ni nyina na ne ama ya pu ni nyina ne se ya pena so se ade bia ye bibifu di bia anye ade bia efi amano ne ba ne papa Yeah. entina me de manu resia make say ese se ye kọ ne ye kọ hwe ya ahemfo ne ya ahini ene niama tetefu gyaw ma yen a wo hwe ma e ma ye danso ewo aman ahoro a ewo wiase afa na nyina mu no ye de ne to fam ne ye hwe sa ne amani nyina na ye de no tetew mabun no kan mabun ame kan obi mi bia sa he ti me de manu be si hands Okay, me da se papa Fapempong ye besa ba so ebiem na memra na eso na ye ni nkomo wodo nkomo no esi baabi na ye hwe asori ahodo a wo ka wadi kan so wa chechire mu nkane de ne ye no wa asori dem ene ye na de ye asori dem se nyamesom na ye betimi de so bo no so atimi abo ene nimdie ene nhunum
ahodo a dɔso yɛtiti we fa ya bɛfo kwan so a yɛfa so na yɛtonkra yɛ TV so yɛ radio so yɛ phone so ɛne de akeka ka ho bebre na no so ɛyɛ akwan bi a yɛfa so na yɛtonkra na ɛno so ɛka ɛho bi abra wo de baabi a wo de sie no enso ɛtoa so medase se yɛhwɛ abrabɔ no ne mu njichemu no ne se de etie na menua Fapempong oye madamfo pa menyonko brebo na se wo hwɛ yenuen a bribia no wo kasa wo kai on se fugu a obi ahye bi owo na hodo bebre na de be ma wo ho se Fapempong na gina hɔ yi no ekwan a wafa so a odi bribi a eyeyaya nkasa yade bi e de asakira ne die mu no emma Fapempong danso nti sebe woyi na taade no kura san ho na onyina hɔ a obi beba be kasa ataade woyi de Fapempong na ejina nti emma yenua no danso ade bi a woyɛ mu nti onipa ana oman ana brabo bia mu no ɛwɔ sɛ wunya bribi a wobɛya ɛbɛdanso ɛwɔ wakwan nyina mu enti mede ba wo kan nimdeɛ ne abɛfo ɛyɛ no kora mekasɛm bia na maka de abɛsi tro no so sɛ ɔse nimdeɛ a meman no ninti ɔman ni si apene na nimdeɛ bɛn anana ɔka ho asɛm no nimdeɛ aba a onyankopɔn na de nyansa ɛhyɛ nipa adwen mu ana yɛde toa onyankopɔn ade bɔ no so enti ne yeye nyina no yɛ onyankopɔn akwan a ɔde ama nipa na mmom ade na ba na kwan a yɛfa so a de yɛde yɛ no ɛno no ɛne akwan no enti wo wanya mobile phone de na mobile phone no de na Bible no kanya mobile phone no na ayɛ bɔ na mmom nimdeɛ a woni a wodi be use mobile phone no ɛno nti wo bɛbrɛ yɛ wo TV stations ahodo bebre aba ɛboa ma kasa yɛ ka ne hai enka wose ye chinchina man nyina so ne yakoka enso ye tena enkran woda kitikiti mu aka ama mansan nyina ate yenka na kasa na ye ka no meme no mi enu ya benya sodie se nimdie a ye de be kasa na enipa no tie a nani abegye ye ho no se ye anya nimdie na ye gabre ana ne wo tie ye no nso awo so wode koye adwuma no wode koye adwuma no nimdie a wode ko ye ho adwuma no eno nso wo anya obebre enti nimdie no de aba susuam pa sa de ye nyina ye nim no se nimdie no aba a ye nyina ye hwe no ma abefo ne ma na mum no wonsu nimdie a abefo kwan na aba no wo befa so a wodi be ye adwuma no eba ma wabre ana eba ma ho ato enti me de ho na aba no na meka ya mamara ne ya mane ye niema ya totu agu ya totu na jeje mu a ye se enye na mum obi die mum no ye bu no asen ye die nyina no minua sa obi adikan na wo se wutu mirika no akoto no a minnim yiye se wo mfa hototroto sa wo bebre sa wo na mu amu a sabe wo hinu mu bechi nsuo enti obi ade a waye wie ana wo wahu ana wo se wo gyae wo de no na wo kwakọ ti no na wo aye ne de ne bi enka gina ho na enka ye wo de na wo te ho no nso yie na mpo emesen ne de na emese ne de no but wo gyae wo de ne nyina to atwene na wo abegina ohunu just zero na wo sa be fra twede akwakoto na menua obebre na eno ne ye house sia me de me gidie mapase se Ghana man nyina ye bu nkompa hwe yachi ni agatete atempon na ebeboa yen na me kan sikasem yi hwe kasa me na wote ya ye kan eye akan kasa akan kasa efre ni twi kasa enti oman nka ye mpanimfuo kwatena ase ewo mrase bedwam no mo gi kasa yi mu baako anwona kasa nkran kasa ne ye de kyerɛkyerɛ oman yi mu a anka mo amawie university dodo ni nyina no ka mo kwakɔbɔ se ye twi kasa ka mo kwakɔbɔ twi kasa no ho degree akomu adomu asukɔ enti oman yi mu ade bia wo oman yi mu bia no yade twi kasa na ye de agu ho ye godu a twi kasa na gu ba bia obewura wo oman yi mu bia no twi kasa na ewo ho enti sa yenso ye wone pa nyankopɔ boa ya ma ya sase mu ne pa bia nyame de adom yen enti eno ana obi be pa afa ana o ka kyerɛ sɛ be ya enkofo ya de ya nyankopɔ de aboa wo mu
ye benya fako free ni entua hwe nti moma yemfa yen yakasa mom nkogu ade no ho na yekwa wo mkura ade no eye wo mu de no yakasa gu ho a wo nim ade no dwuma edie ne yatimi akotoma yekwa ne akere wo mu se dwuma edie no ye yakasa ni nti ne afa de ko free nyansa abrofo de ye no ni nimdi a me man ni na tro ne kan no enti nka me kan mo amowi ntoaso school nyina no kaban be fa mo no makwa ewiesa gina bia ho ya mamo na mesa kire se ya mama shanson krata bi enti dakuru bia anoma dade no man ama o man yi mu kura no dade no ma be se edu efri ama hodo so ba se Ghana fo mpo wo mu o matukwan a wo mu ba Ghana fo e wo mu no so sen ahoho na eba no enti se dakuru bia yenya ahoho be se ahanum wo mu de dade no ma eba ya man yi mu a anu yie ne se omu be fa Ghana mabunu ahanum adi won wachi a omu de omu be wura oman ni mu na ba bi omu ko bia no omu aye enti yeduru ho no ma na aban no so wade ubedi nansa won oman ni mu a wade ubedi nanu a won oman ni wade ubedi bosome won oman ni mu a na aban na sese ho kanyina na wapia to ho ansa na woni wapia bonten bosome so ya tibi di ama na aban no so di bia minua enka sese dakuru bia sika dodo a yakasa no nko a ebe mayen okay oman bi te se China fo yeah mi hu se wo ma yade bia kwotro bibi agu ho da enso Ghana ni te wo man yi mu na wo Kumasi Kajetia o wadum da bia me store wa ya ton musical instruments na okotwa mpabo a no akwa fa asenso abeta ho se made in China made in Italy made in Japan teje se o kasa made in Ghana nya dia ya beji atum am se minua obobi nam se ne mpaboa nko ampo odi ne din agu ho se obobi mpaboa na obobi mpaboa yi se wo hwe na hye wa ofa ani America fo de nyina sunsun ya bia na okay na ma ya ne ji ya de ho a ye betumpo na onim ye ne Fapempong wi amesa aba so na ya kai ne ma bi ho no mo anka ne na ye hwe ni mu ene yensa intimi nka bi me ka se nka ne no mikrom ne odua bi si kro no emfinfin wonam ho no mo abiduro na we di body ato we di we ato boza na amanfo aba besesa se na mpanyimfo adwen nyina ne se ebia na obi eyare obi antimi ankwafo obi ni bi nti wo de to ho no na waba befa echi yesi ye ho no mo ye abosumdua ye mfanto ye hu yaze ye be kwan ye dwira to agu ene ne ya ba biduru ba bia ye duri yo ye da mo ase ye guso a etwe enkomo ewo dwumadie no eso na ye de enkomo no bro no me da Fapempong edi no me ka se onwe ne nsem nti ene wasai abba a ode ebi foforo kra a eyesronko enso ebre nti Fapempong akra minim se wasore gira na so de na wakọ odie mu anu sa wada okay nti anope de na wode mai ago amara de sei se woti wiase a emu baabi soro ye baabi fam emu baabi adechen ye baabi adesan baabi anijesem ye baabi awerehosem baabi ohyew ye baabi awo baabi no kware ye baabi atoro baabi adefo ye baabi moborowafo baabi apede ye baabi achiwade baabi adigow ye baabi adefoforo na baabi ahyase ye baabi awie a okrati asefue susu fa ne awunim ne ne awowo hwa wo ho se woti wiase a emu akyerɛkyerɛfo empempem inim wankasa wo ho amanyofo mpempem inim nea ema oman ye omanpon mmranimfo mpempem inim marapon a wogina so bobra ho hwe osom mpempem inim onyankopon ho hwe awarefo mpempem inim odo ho hwe ayaresafo mpempem inim apomuden ho hwe na wankasa unim sabe eye wiase ne farbai inim ne awufi ba mu nenti a wo ba mu nea se wufi mu a wo bekọ ene nea ema wo ye okrati asefo a onue susu fa nea unim ene nea wo hwa wo ho se wuti wiase a
obiara ntumi ntam emu ahode biara wapre mu ba akumpo nko owu mu a ade a ensakra wo mu da ene nsakrai a obiara sabempanga duasa entumi enhu eye mpoano anwea ba akumpo nia ewo achi nanso binum tum ho tra tetra dwenetra kotra yetra nyatra won fefo pepedoma nkoma okrati asefo susu fa ne awo ene ne awonim hoahoa wo hu sa woti wiase a untumi nkwati emu mframa nsu nnuan awia ene ennepa horo entra nkwam da biara da abrekoro nara mu nso unim biai pote a emu biara efi ansana aba abodimu okrati asefo susu fa ne awo susu se wunim ene ne awo susu se wowo hoahoa wo medamas yo Fapempong yenso yeda wasiye papa ewo ensemo ahodo a wanwene ede aman we yensemo emudo we yensemo a adwene wom we yensemo animdie wom we yensemo a afutu enso ewom nti megidi se ene utie wafa bi ede etu ohofo se wo wiase a baabi a wo hyase no obi awie wo ho saa na baabi a odwen se ye wajapade ne obi ntomago saa na wo ide chew se wada no obi asori dadaada mpo afi na ode ne da no ekọ na wie ya na sese ususu ede de wo efwahwa ho Fapempong bede wasepa nti be se hia wa chiru okay nti yeguso a ye toa dwumadie ne so mene nana esai ekọ biem na afa de wo ho no yesai de asom ahafo ene se obeka ya medika ebo bi so okọ enkane tete no a ne wo niam bebre wo ho no mo ana ye niam bebre wo ho no mo ana ye kai enne ebia yenye santi ma ye niam no bi ekachi me kai tete pa no na me papa de kofinti na ade ba ko ana eye me detitiw se ade be che efiada na ade be che memene da na ye memendafo nti na ye nkwa adwuma na ono so memenda no no nya adaje memenda kwasi ada no de mabusua na pa ade ba ko ana da bia eye me de won ho ne se woni nte memenda ho mache no na obonyom na enyum na obono wani timete na odaho onhye da hu bibia onhye da ntehwe bat enyum ni mu nsem ene sede enyum ne kasa kyerɛw enko aso sori anoparo no ne wanka hwe kora efutu sem kase de ma enyum a obo se ya sori ni ma sori ni ma obo mira kora de minka no wiase nyum se ya mpadu nyum se ya wenyum amachi dide enyum na obo no ekwa adwenim ena niema be na ya hwere ya na niema be ni bi na obetimi ne yedi ho nkomo a enka ne no ne boai na ede yentibiem de yenua Fapempong akoka yi ye frɛ no anwensem ensem a ono ankasa Nyankopɔn nyansa a ode ma no wanwene ade a yenwene bi yenwene kente yenwene ntoma enti kwa ye fa so a ya hyehye kente ma be ye ntoma me fra ye no ye nyansa emudo ekwa ye fa so a yenwene kenten ye nyansa emudo nti asem a okan so ye nsem na wanwene akekesisi animu na twasumu ma kyerɛ sɛ ni nyina na wie ye be wie afutu ewo mu ba akopɛsɛ onipa wote ase a susufa de wowo ehoho ho asɛm a wɔka ye kɔde kɔnwan ye kontonkra ne nyina ya nwenwene no ebe wie susufa ne wowo ehoho ho enti wei a ye nua ye na ɛno nso wɔ ne dwumadi a akanma mu ne titibire mu no Ghana ye nhyehyɛ mu no na ɛwɔ ne ɛyɛ ma yɛn obi a otie ye nua ya asɛm wɔ Kantanka TV so bia enne sabre wɔte hɔ a wayɛ din a wayɛ fom kyerɛ sɛ nie nkantokɔ bi a ɔkɔ akɔkɔ no wagyae efiri sɛ ne nua ya tunufo sɛ nie obetimi ayɛ bia no onsusu hohoa no ho ye wɔ no ma bi te sɛ de na wo kasa ukrom na edua bi si hɔ edua na si wɔ no ye de ayɛ ogyaw nsankyerɛne sɛ edua ya se no bia ebe wo kro no mfimfia na ba bia kro no obi ahu enti nana no wahyehye se obi a wokofo mu ba fa bode duro efa beto fa bode sa fa beto ade a wonya bia fa kakra beto
enhye saye no ne se na nya dua no na ye bosom na emom edua no ne sibie no ane se de edua na bi kura adendan na aye no efe enti wo de ade to ase a obi a behu ama sabi obi a oni bi no ono nso betimi akwakofa di enti ye gina dua ne se dua baatan a omma amansan didie dutai a emma mansan didie ana nananom agina ne sa sumande bia ni ensu a ewo ukrom no baabi wo aba kwa ya samra to se se mo no nsi a ye nkonsuo nim die ntie mo no nsi a ye nkonsuo nim se nsuo tene no eno ne ye no ente wo se ye dinini se no nsi a mo ya nanim ye hwani ebi a na wo ba no wo mpabo akora akote adeboni bi no nsi a mo ye nti wo kwa na de kotie nsuo nim wo ehunu na ashono nsuo no wo nkoa na odi kan ko no onum bre ko se bi nti wakọ hono nsuo no dodo na baba efiri no nsie kọ no wo bekọ no na onum wura no wakọ hono nsuo no enti ya samra ma de anche na animu mie ne nyina ye nkọ nsuo num ne ye nkọ sabi num sabre no na obi ye nkotutu nsuo num amana ya samra se dua na ewo nsuo ho no ye mfa se kan nyadan enka dua no se ba ya edi huni suro bi ne bambo bi be ma nsuo no na edua no na nanom nim die ma dua no na agi hwinu ama ensuo no timi agina ensuo no anwe enti se ye ka kire wo se edua na ewo nsuo ho no ye mfa se kan nka enye se dua no na sabe eye bosom na emom na nanom wo nyansa ne nimdie a ye de ehye wumu ya samra se ebo no nsi a ye nwo fufuo tete no ye fie ne nyina bembenwura ma ye kurase enti wo fufuo no wie ye no be se abobe no nsi kobo no nso ye se ebo no nsi a ye nwo fufuo wapomode kura wudi fufuo no wie na akoda wapomode ebe ha no eno pa ho nso a waduro na se no mu wie ya mudidi wie no mabre muntimi nya dai ampra enti nkra ne be firi ngura mu ho aba abadi fufuo na se no mu wo hwa na nkra ne aba modam ho no mabawe mo enti nananom wo nyansa ne nimdi a saade no o na obo ade ene ma no ho ban nananom hye mra ye de bo obo ade ne pa ne nyina ho ban na ebo nsuo ho ban ama asase no kura no ye woda ya hyehya to no ma ye se eda no ya ma asase no ye da enhome ekuro bia ukoma ye woda ya mfa nkwafuom eda ya mfa nkwafuom no ene ekomu no o sepo na benada ya mfa nkwapo benada ya mfa nkwapo no kura ne komu ne aban kura ho se ane apofo no because first no ne nipa kakra bi na kwapo enti benada no ko abetimi ama nam no kura timi aye yi kakra but na de tanafo nyina beguga na ha wo mu na ebeyi nam ya man enti ya mfa bosumi bi ansi ho ma no so a epo no ye nyanam ne bi yo na medase e woni ma hodo a obiebie ani e de a kire besa kwa babiem no maba baje mo final wet na afi ya sorry enkomo twetwe ne so but answer na no yenko fa a sign of the day na ndefia de yensu bibie ba ye baba beto aso. For Ntiamoah and a road sign of the day or say bent road sign, which means curve a war a ho. It be on my very sharp. It be also a mile but still a bend. Nti so we shankanina uchi a shena udru on more. Now we nya into Boasie if we say a quino contono kakra. So did me catenta and sa ubuana fed what chum do off from na waja quino war actually.
nti wada mo mo yɛhyɛ ne nso na yɛduru hɔ no ma yɛ ne sa pepe de ama yɛ ho ama bibia akoyi akonkan de ama yɛ nti wada ma ɛna yɛ fiada medical aka akwanto dodo na bɛkɔ so mo man hwɛ ekwan so dwodwodwumadie na yɛnyɛ ne yɛ abobo yɛ apragia moto ɛne de ka ho nyina yɛ nso yɛduru hɔ a na yɛnya abotre de ama wo obi anam kwan ho so woduru hɔ a mare mfi sɛ kwan ne kontono nti wada ma nante fa baabi a sɛ ɛhyɛ no mpo te fa so a ɛma wo ho wokɔ entintin so sɛ ya te fa so a hwɛ na ato afa ho nti wo ba ha de enuru hɔ no na wanya baabi agina nti wei ɛne adesua na yɛsua ne nefie na adwada nso yɛ ba yɛ side foforo nso abepi so de ama mo empanyimfo yɛpɛ sɛ yɛ sɔre nkɔmɔ no so yɛbrɛ no a yɛbɛ sɛ yɛdi adwene da chi a yɛbɛhwɛ fra yɛmpɛ sɛ yɛbɛhwɛ nti na yenye na enkomo no yintwa eto nti ma memra Fapempong so na fe de owo di twato ma no de ama miwa na mapa so emse me ye na nwensem sa mate famai na ne ekosia nso ne se yensu yamribi sure rim nsakrai ahoro abrabom tebea ahoro suban ne atenka ahoro akwa agyiraihye ahoro wapede ne wachiwade ahoro nea wohu ne nea wonhu nea wote ne nea wonte nea wote ase ne nea wonte ase no kware ben ne hye emu biara echi edukro ne okisibon ententan ne okotobon mrebu ne mfotisiw awotwai ne amusiei ohunemu nkwamwa wahoro den pa na osuafu biara emu eduaba etiw fisoro tofem nsu a edwiro abotentin dan won anweatam agije nsu a otare nsu ene nsu ommem nkwase owo a onni nse ni nan nsu onyemobo abubonnua a onkura hwe nsu otu odupon mu tokuru ebubu mmaba a owo kwayase po a insumonten ahoro sinfimia ya ahoro kogumu asase a wudi mu ene so akone aba ene mu nuampa ahoro den na osua fi biara mu the man of Messia. Pia, I say my worry pa. Ya da se no krampo ekre bibi ni nyina nimde ni adwene ye wo mu a ebitimi asua ba ekre se ne ma hodo atwa ho ahia no edi ade na yesua ene ne wo ya nkasa mu kwa ye nipadua yankasa afa so ye adwuma wow ni nyina na wusua esa adisua de bebre atwa ho ahia sua bibi frim na ebitimi aba Fapempong ene ebeda wase pass afro waba inimze ye hwe ni mu da foforo so be se na ya se dim wo da onye hoho fie ha nti ya bibi be hia ya da se na onso onse mo itwa yo ya da se de ye kanyana na se Ghana man yema ye ninje ye yankasa ye bibia ho na ade bia ni ho a Onyankopɔn di gya ye nananom ye hweso a sebe eye bosom a ni nyina se Onyankopɔn anumunyam ade bia nananom ye a ye amamre ne amane bia no ehye Onyankopɔn anumunyam na ade bia nananom ye bia no nso eye Onyankopɔn ene soma ye se yenye na enne no yamfa ho nti ye nka mfa ho na de ye ka nyina ne se ye nyina ye nyintum se ye Ghanafo na ye bema ye ni agye ne wo ye man mu a ye hunu ho na menu akwasi enne dwumadie no se de yaye no etiefo a wo hwe ye nyina ye da wo mase se wo mu ahwe ye na medebe kasa ba wi ye na me chia me wofa eye onabo Abraham Dwuma Odum me papa ya na me wofa yi ke wo se o man ye nya ne ho mfa so pa nso se de ye kan wo ye Ghanani na wo ye ye de shinti na dwuma o ye no ye ne nye ho me wofa yi atimi akobo ama na Nigeria wo mu nkra mu mfra burukyire bi anso wo Ghana ha ya nti me wofa onabo Abraham Dwuma Odum me chia o pa na ansa na me wa ha nso a bibia ye kame same de lolo fe ene ka ne ba yo enuanum bi ho mu boa me papa ewo bibia mu ye Kwame me kanse Kwame akwaboso wo denkyere kru ye fro akwaboso ho na yibi hu no pa ene ni nua ba akwa fre na Farijan ono de onye de obubaba no we ya Farijan a we business man ya Farijan me chia won papa ene me ankasa me ofa eye Mr John Kofi ene Mr Bright Oben ene odifu manu me chia mabusuafo nyina aye agona abusua wo chichire me chia obi a yo mate nana Agyekum Ntiamoah yada wase papa se yeto nsafre waba ene adwenkyere ne nimdia hodo anu yomanfo ache ohima
The Diacosu Yanipiti. One by the original, nice as a headmistress, or the more closely, please, no be a closing assembly. I say, what be a program is a school for Ntiamoah. I wanted Teacher for the more hold on. I don't know the air. You decide the next Nkwala so daach na omudie omumfasi kasam no yenim sanya sikanti no mo ye adwuma no yesere wo mo ye that's say order for the was say so oni ahwe abom afitia no pana ba be pem sabre opon bre mu na ye wo no enya wo a enkadwumadie enko se ne ye wo se ekọ no ye camera ye crew obi a ye do obi as producers directors obi a ba ye ema dwumadie ye krabehwe so ye dana say me makeup artist ye ya anochewa oni ne ba part Medamos Masipi near the glorious happy birthday ebiemo ekwama eye osei hwerie bempa nyameba ye wish wa wodapa ye se nyamisha edema so nkoso ama onyini free adom enko adom mu okwa Apostle Safo School of Arts and Sciences a teacher for strike there nanso ye school ni the Apostle Safo School there da bia ye ginem papa etifa aba no bra Apostle Safo School of Arts and Sciences na ye nche na de ye mo papa emma ebusuafo nyina bedenchia ekomomo bedofo pa eye kwame akoto Every medencha edemau sanso na akwa Apostle School of Arts and Sciences a menu abema eye kwadwanya ako ono nso medencha sonko kra ma no Madam Julie ene adwumayefo nyina encha sonko enkoma mo yadamo ase adwuada nyame edi adomdom ye a na ye ahweyie se ne akwasi edi kan aka na ye be science ene wadi ahyem na mom weekend idie hwe ho yie no wana montutu nyina no nso NCP NCTA nyame nka ye nyina ho Fontomfrom. Oh my Casamafo. Yeah, that's it. So why never ni papa tiasio Sesikani yera Yenya ya yenkofie Na sehi na ye di konsyon ba na seye Enti fre kweku Eni uni yamponza Fre mefia Enedi ye boga